Takwa SOMPA 101.1 FM ena 103.3 eno ya takra de SOMPA noa ni nyina wato ya mantamu afi wo ma wo bono ene na afa alaji be kwa na aburo sanum ahinkura san na mekai bono afam no night market hwa SOMPA 98.9 na poku PSA fa asam che wo ma boboa no manager ADWOAAH no wo mo de nsam no to petia efiri bono ahinkuru no edi difamu atwa etimu shanton ho kokrosoa ekofa kwasimfum sunkwa twembenu nkwanta ekwa ahafo 98.9 wa na wonu ma ewo doma ahinkuru mani masase paso wonu mo nso agibi ewo SOMPA 101.3 doma 100.7 ensempa no won fancy wode soma adasa ema wonu mo nya bi afi buno apoya fam no SOMPA 90.7 won ma won kransa final life papa tools to mo to pete ena 106.1 techima de no eno nso edidem kingdom 106.1 efifiri mantemo wo fa kene shaban radio ensem nyina ena mo triple a man eja pia pam dada enmedefe ensamo a enne yesi ne koso na ye bobo ho akwakosi ase na fe asan so kura asan ye asua de ade ama afoforo ewo nchen se obi ewo ho a na ode eno etune hofo de esie wa yamfre ye no wo apade nchira west abato mpehia no so ewo emfimfina fam ho na sa awira hosemi na nakwabe na ochira sam ne ye kan mrante hina wo wompotem ho a abusu pani aka baabi na wo no mo ya amamre ne amane akata na chi eja wo mo bobo mu atu akasa no yetu akasa no amoti na nan mo wonse do na sade eba amamre ne amane mu a wono mbobo obodo ekire se eze tuotu a ekire be mabo enti woyo no wodi kan de pem no bo ansa na wamaso no wajam titawu enti asade etoso mprensa no ena ebeba ne sei na no na twetwe aso ebi no mubusa se so eye bi na kan ne si mu ana fa na ni so ana na bi ana bibi kakra abem ya wa nhunu se ano no wodi ahwa na koko ena de esi ya na adama se enwuma eda ya yatifiri ni wura no ena de ekọ no obu atende ya bebu na emoni wogina ho no wono ena atenturo do otimi buo ma yenkwa homa no so ne ene abusu apene nkwajo champon enkonko bonkomo nana kwabena wachira wada na twei wono ena ye wo mabusu apene ne emusa se asemi wote ne sen na sena osi so bokura aja champon ya ma nyina ya ho yakọ na yenkafra anwume oti enka SOMPA kase yesuni ya mo adwo mo akwaba ye nyina ya nkose na mo nhyaden yo ndo afizo miura asemi sena osi ti no na sena musi so mo fai yo meda sibi ikia wo chifu na so na mamenye nsisi kaka epato meeting ko champion meye abusapani awogu ayeye na yi ni nuane o opening kwati ni nya kuma ne me okay chese kwa bridge amase ayewo eben antoa eni ebrem ye ni ayamfre ni na nkonya wo ni na eye moja bako obaba ko ase nti mi nya penya amamre kwanso oyem ofade nenso amamre kwanso oyem mi nya penyi nti opening kwati a yeye na yi eminia nti mi yo yukuni anonso yukuni na abantu manche na wofi mu idie no ya sunani ofri economy nti no ni NCC boni beka se correction edikai na de na ekoso no obeka se amamre ne amane na mo yakata abusuapani achi na eba ne se na tuo no ana wono motuo no ewie ekoko kosi ne bosa yo ndafi for the SC na yetin sample for ebi chemu de fabe di ni ande ande amamre kwasto ne abusuapani kosi kwati onda form no na ye no abrimpon ye na de shiye prekopa
na amamre kwa so ensem fata fe ye de etu de him o dwem sa yen shedan si abusapanyi bia mane nkodu sa di sada na enam sompa wasum kro no ne ho do ne dwuma pa ne dwuma dia obedi abusapanyi waye nti no ikron ni penya ni ahokwa wonyina ape enya pepa se omude pegane no maye na kekroko ite iyo no nante kwa amune na muna yo magense omude ni bre eni usibo ni santini ni bre ebe shen mai na to ma yemnante sem ama eyino akukuru kakraka enum ena emnante hina oda no ode emensem a ebroso ebe mu enye de na nananam ahyeda makwan se yen betutuatuo de aka mamretie no ansa na obi kra betutu no na etenka wakohu nananam bi na akwankyere ne hyehyɛ da ho no anka yeye no ankobasa na wakoya mantehine nti edom di nachi na tafesem so ye ne fe na nye boapa yo bi se ono agine nkwa afiri nsem nkwanhia na aba ugina dwemu a odi nsem na hyehyɛ ni wura ebusia panyin na dafom no ena mfunsuo mu ekobasa nti asemi nkyere mu pa de nkwanhia na aba ense fata kra se yetutuatu se de ayamfe hini na mu edida ho but what you say ko edi kan prekope nenso na ense ye etu bi him sa se de ebrempon bi a oda ho ana man hini bi a oda ho ti sana eti se de afade ana mrante hina fai ebinum kura ka se sa afade no kura no se ye tutuo bo mu kura na enkan esan se kane no anana nanom kwa akon no na se ntade ete se na wo mo hyehya wo mo de gem mo ba no kura na enkan wo mo na champon we wadama yebeka se bia eba ne sa no a wanhu nananom ne mpanimfo ni nti na ebidi ne kokromotiti mfom ma de esi ya na yentimi nkansa de tiene se sa entadi ya enoma bubu mu yi aba entadi ya ebua se yeto na gaman so igabia opeto wuto nananom ayede afade de ye hu bia no ukuta usika nkwan de ayeto bi ma nso so ye wo de ehye nananom no efrititi ede ba no nananom bia anom de kwa akono sonko kakra okay ni hwe so anene omaya yede ye mense ni afefedi nsusuye kakra ewum nananom de no omuntanyi no kwa ye mfa dum se de wo hunu no se de odu se de son yura santini na se tu open sorti hoyi ye nana ni ye maame tokope asantima nyina de shebe mpon kese e maame frito ye no o mu se nananom efa afade bi sa e de bia tentwe no mo koba eni preso a omo de tire se de na kane no na nananom si ye no se na santin mawu no na eche se e ye ko kese ati se e ko kese na edu asantimem o de shi ba tan kese ana na free mu no na ye libre sense se de ye ko etusa akodom so no enu ntino nananom fa akodia kese eche se eni bre wom na asem so ato asanteman sa den nhwe so ne de ye de toto kane ne de na mo fa akodia kese na de je won enu ne bre ne nhwe so na koba se ejadi fo nyina pam batakari ahodo ede noma ebububu mu ede nsan enoma gu omo ko mu no mo nsa omo na beni ade na nche dia wo skedia timiko eputo sa ayebie die omo abda emma ho kwan aya santimem dia na make you mo gidie pass de je ho kan ko obia nche be ni tumi sa eno ntino kanene de ye de tutu dia na nanan tade no mo hyere kwa akono ende na me kamekiro me kasi ni pi se na tumi atin na ye hye no kwa
won't me found some SOMPA number the roti. Now, one family run no club, none more your moye, and some what Marco. It's a book about them come home, or bank home. Ah, no more do ye. Yet they see it, because any bresso and your collusion near Pija. It is a woman say it's from an anonymous and I shall an anonymous bar. Not just as some can say the nurse. You could share and never. And now mind me, and now bring Pompey. And an anonymous, any California, Brava, Cassia. Among an it to go fast, a condiano at the year one. And one Canadian Sadia, not yet in none any brim. SOMPA the lady, I call a fake. I fashion. Maybe any woman to see. Okay. And the number to him a shame. No, so that's any be pay, nay, if any pin. Let's say one so better baby. Walk or yen maybe a good so. Na said when your bamboo need to me be at the Amantibia. Or what we call it. Inti Martin a quadratry, dear yakin. It be sa and another why you are finding this no Namandia. And yet, Nanamunian. If there be no Cathay, Nanamunian transing near. Okay. Yet I got to Nanako Japia, I am free name. I say not Nacomiano Kakusia, no matter who, a family council. A quiet Babaswa, or meant to train Nemo Nashakian and Bibia or Mindset. And Unti. A policy for up the one of you. Okay. No quiet Babaswa. Or Madame Namba make a rubber crew, no beer, no fat, any acondia, and the kind of Nanamania, Janunia, dear. You did not hear the Bremono. Yes, means to be Uncle Jim, sir. Can you say, see, my client independent of not the only two to know the Kutadia? Said your Didia Canano, and a little bit Brino or Maswa, or the body will be Ecunoqua. No, correct. Jimmy said, yes, he had yet, and announced the shape from Mara, the boss agent mobile, and break for the ABNCD. It need a shame opinion, and none of the bit Marcofa had not hit you. Okay, when it says what the second Indian, then Mabum dear. You said it woman dear. And yet this woman went in and none of the bit machine. And a bit me. I was a penny and sana, ye be jamo, ye bama mudemrifa. Na saa mamre no a ya na ya tutu atuo ewo te se obrimpom bia dane ato akane no na eya atweratu na wo mutu a ne de bibi ni aboba pa na wo mutu no amamre kwanso na so de ye kosuku a ya di enti na wo mu yesa yo medical pone ho kakra so enti se ho pa me beto to santimem no de kakra minimu ntimi ntini na mu kusiasie eno so ye ohene bi asehie eni ntumi a santimewura e de ache na mu dinsa se obren pombi wu o mai ni bi wu ana ohin kese bia o dia kon kese ana wa som kese efrito a ye won hihye a ye fa so ye na de bijan kwan na se ofata se ye hye akodie saa edinante na yiyo asia oba santimem dia ye wona nanum dia mo ka san hihye ni nyina on fiti breko pe en fait fan de ce gem atiami betian SOMPA de tumi o baby e tu pa santimem dia ye wona nanum dia mo da no a mo ke sabi ye wo 24 ho abrafo no on ko ni na 24 e wo ho okay adumi no on na abrafo family no correct e tu tumi nya ho brandi dia ana tuntuni bia e be ye de ope itufo no omo anko bia ye onana no bia omo hwe a ye abusuako ne mnatia ho do fifiri emiamia ni nkrokro bi so a ye to ma fanti tie sonkomo omo nenim se de sikutatu no mu se de situno etudro a ye de bom ye susu ne dodo ne ne kese a betini akuta ebra ye to de bia ye gina eto ene wo hihye de brebe a nanu ma fititi no wo fa santi no ne bia etesi wo sie ene kwampo no wo fa wo enante wo di santi ne bi no edi pelifobia chi
chiamye bi ana panyin bi ehwe wo so na wanya de ope na mmanti 70 na wa hwe wo so akyere wo bra ese wo to de de ugina wo timeto ene ho hyehyɛ pepepepe obi ankoji obi nkwa training nsem e ka santima mu de ye ho hyehyɛ ene obi ana ti fatu endinante se de bru se bra so so wo se wo ni bi ndem ese chinie sine so na branche bi kuteto di na tia empredo do na obo hwe hyehyɛ da me hyehyɛ de aya na boba enim etudo nim kwabwa bia nim enu nti no omo de nam ne feso de kire se de nam de mu ba chinie sine so no o be man ana o ye konfo yenfa bullet ana de mo kana kwabo ni e kan ho yenfa bi gum no de nam itu mo se nananum de di asa odan ne mo no agi tu na fra branch udan nchen nchen na odidi asa owi a wasa de mano na otwa ne nante so yo apaka mutu ene so yenfa bibia antuni wo be de bema wo de atudo begum na de bema hina ye wo panyina ohwe ye ho hyehye won de besusu atudo a dodo e so de ohwe gum na omo hyehye e de asra ahya no ya ka che ohine kro nana bibi hye wonsem wo ya kai na se edrogum to otu a wo hwe ye okay ni na no na ye di hu kita ho mana na o ba gitu no hu se ya poma anya de ma no no itu mfiti pepe enji o be bi obesom ansa na opege mu e da coaching abakan no so otigem no na o be bi o de kire na wan fan ko tini paso ana wan go titi chine ana se anjinin sem ama o chiran ko en freeze one me hwefom de asantma won hyehyɛ ɛnyɛ ɔhene biara no matuo so ɛnyɛ obiara no tumi to bi ɔte aseɛ ahema mu bi kura kutatu nanso obiara ne tumi saa okay sɛ wokɔgye tumi firi ɔmo a mohwɛ saa nhyehyɛeɛ no nyinaa so hwɛ hunu sɛ wofata na wotumi to bi na sɛ wokurom koraa mpo no ne akonnwa a wodie no wotumi tutuo no kwampa a ɛwɔ sɛ ɔkɔ no akɔgye nteteɛ ne ne nhyehyɛeɛ wɔ ɔde ma wo ansa na ɔde abɛdwam polisifoɔ nso nhyehyɛeɛ deda ho baabi wɔ ha ma wodu a wotumi ntutuo no sɛde santehene aboboa no womfiti pɛpɛpɛ nkɔtutuo wotu awusuo sen hwan okay santehene nko a ne wotuo wɔ santena mu ɔno nko a ne matuo obiara mmoro no so etuo yɛ ɔno ara ne dea ne fɛn sɛ tutu no ɔno etuo yɛ santehene nko a dea obi nyɛ bɛma bɛn no wobɛkɔ ko a santehene ma wotuo ɛno nti ɔba na nananom a ɔmohwɛ saa nhyɛ no wogye tumfuru nsa ansa na ɛsɛ fata ebere mu a ɔtuma kuta bi na watuma to bi to bi fa ne pɛ ɛnyɛ deɛ ɔpɛ wɔ santena mu ɛgye sɛ saa bi nso ne bɛwɔ denkyira a ɔmo nso bɛwɔ nhyehyɛe saa ɔmo de yɛ ɔmama ɛna ebi a akɔdane a akɔwie bi se abusua pani oni ta akɔkɔɔ so paa nti yɛntwe pii na no na ɛtwetwe aso nti ebi busa sɛ yɛka mmerantehene na nakwab na ɔkyerɛ a wɔ ahemfie hɔ ne ne dwumadie ne sɛn ebio bere na wɔwɔ yie n'ase a wɔn matuo no so na wɔwɔ poma no wɔtototo no na obiara ne hɔ a wɔbɛfrɛ no no waka kyɛ nsɛ sɛdeɛ wɔdi kan ama yɛ akwankyerɛ yi ɛnyɛ ne bere ne ma no ɛda ho ni mmerantehene dwumadie ɛdɔso wɔboaboa mmeranteɛ no sɛdeɛ ne din asie no ɛyɛ kwasafo dwuma bi wɔ mu a ɔne di anim wɔn nam na sɛ ohun sɛ biribi akyea mmɔnten so ayɛ fi sɛ nsuo yi na etwa kwan mu ne ntumi nkɔ a ɔno na kɔhwɛ dɔm wɔn kɔbɔ kwan no foforɔ anaasɛ yɛsɛ yɛte ɛkwan no mu a anaa yɛdedɔ kwan mu a ne dwumadie efiri tete no wɔn tumi yɛ saa dwumadie no ebio sɛ nananom bɔdwa na ɛdɔm lepu etwa aseɛ na sɛ oyɛ no bi bɛ sɛ sɔre anaa basabasi bɛ sɛ sɔre a ɔyɛ mmeranteɛ yi nti no ɛwɔ sɛ yɛte ne ɛwɔ dwam na ɔhwɛ no ɔpoa mmeranteɛ no ma ntumi amfa anigyeɛ anaa ahotɛ ɛne mmrantesɛm ɛnkyi amfa nananom so nipa sɛ wate deɛ mekyerɛ ase weinom ne nnɛma ahodoɔ nkakra ɛne dwumadie ɛwɔ ahemfie nkata a yɛpɛ mmeranteɛ ɔmo hoɔden amoma yɛ a odi anim mu yɛyɛ pakyɛ wate aseɛ sɛbi sɛ nanam sɔre koraa mpo a apart from nkonnwa sɔfoɔ ɛbɛfa ɛyɛ nkonnwa a asafo no abɛtena so a ɔmo hwɛ deɛ nananom yɛ no edu baabi koraa ne yɛpɛ nipa amoma sesa mmerantehene
dwumadi no ɛtumi duru hɔ bi ɔpɛ mmeranteɛ ma mo kɔso sa ɛtutu mpata nya dade saa so na nano atɔn bɛbɛ dwam no ɔmo na kɔhwɛ sɛ ɛkwan da dwam yɛahyehyɛ nkonnwa yie ɛma biribi deɛ fata sɛ ahoɔdenfoɔ yɛ no odie no ɛpɛ asafo no ama mo kɔdi sɛ adwuma no nyinaa nti yɛhwɛ kuroma asiesie no ne yɛhwɛ edwam nso asiesie ɛne ɛfom kwan mu ne noma ne kɔsafo dwuma biara no saa mmerantehene no yɛnkwati no bibia wonya bɛtire ɛde ayɛ biara no dodoɔ naa no ɛsɛ kɔhu saa mmerantehene no yɛde wɔnim akɔ akɔyɛ saa adwuma no mo paa ne anwummere ɛne sɛ monita akɔkɔɔ so nyinaa no wɔnya adagye ne abɔ nkɔmmɔ na sɛdeɛ akyire bɛsi asi bia no saa berɛ yi a wɔmode no akɔ akɔtɔ koradaa mu na wɔmo twɛn atoto akyire no deɛ bɛfiri akyire aba yɛbɛsa abɔ pono mu sɛdeɛ bɛsi bia mewura yɛbɛsa aba wo nkyɛn bio na akyire deɛ no yɛne mu nyinaa bɔ mu asu na ayɛfa nwumere yɛde wase na wɔbrɛ wɔnka wo nso mo ho na wɔnkyɛkyerɛ mo werɛ wɔno ɛyɛ abusuapani yɛ a wɔnyɛ ne berɛ bi korɔ no wɔ mo ɛtoto n'akyi korakorakorakora ɛnam so ama mmerantehene nana kwabena wɔkyere wɔti nananom wɔ nse aduo yi abusua ne nua ni mpɔn a nana ɛkya mpɔn ɛne yɛkɔɔ ne nkyɛn ɛne ne kɔkasae na ma werɛ mfi sɛ yɛka ne sɛ yɛsu kora yɛgya ahwem na deɛ asɛ fem paa ne sɛ wɔsu awia ka wano atom na yɛbusa wasɛm na bɛbie w'anum no ehwamma na nka ne bɛba ɛno saa no etumi ɛte di mi na no so koraa ɛma obu a na nka ɔwɔ ma na sɛdeɛ wɔsi aba bɛhu mmɔbɔ koraa ne nyinaa te yera sɛbi ɛso ebi wɔ hɔ a ne yɛakasa na efiri tire mu anaasɛ efiri ne home mu Pepsodent cavity fighter and the bit me aboa yi nyina afiri ho and the Ghana Dental Association what can you pray ayenye pray mfa say eno wo mo saase e kire say papa enti ubetwi osia anopa en na nwumire nyina no say wo de Pepsodent ene di say adwuma no abusua wo san komo ya ho asabre unya ewuram ewo ayamfere ne na afa apa de nkyira ho emrante here wo hye su kotwe adaka mu yi asa agro na so anya agro eye nsem pii no de ne nanam so yi akwakoye bambosem na enne ne akoba se bibisi sa se woye brempo na wonye brempo nkura no emamu ayi kura timi tototo ye bi na no so akire nsem pii na ebe ne si a je de waben ewo bambom na bambo no etwam wote ne pampan emu afuto bia wo betime de amayen Ewura Francis Ahovi one executive secretary Edema Global Security for Africa Research and Good Governance. Glosaga no make us say wa homa so. Na yenkobusa ne se tro no kura ya eye bafia ye tototo no emra mu no eye de ntira. Mewura anwumre wote yanka sompa hot bite kase ni ye mo adwo mo akwa abo. Yo minia musto Mr. Obibiara ho ye de. Nyame hu ye mobo. Aje de efiri amfira afa ho ba ye ya na ama yabopusa se ayi aba abusuapani dafom na nanom nyina twahia emrante hina tie sidwam display wa matuo so wadan ko benkum ni fa de apem ne bo wa maso ayesoro kitren de eto so ewie ya wodai ya timkaja wo mehwe amuje efiri ne hwenem na sabre woti na nanom wonse do eho na etwetwe yaso ne yese da bi bambo mu no ewo biribi e wo se yedikan hunu ye nhunu a ebetimi akofa de eba ye aba na wonso na waben mu ntina nwumre we aba opunumi Ewura fa ye ko ho school yo mi sanda wasi emma we there especially for yako so the mechanics say we have to know that funeral grounds are places of mourning, not zones of fear and panic. See, obi ye koyeni here. Any a honor ye koye and not ye kotua na mobia. He said they are constantly a bit any yauni other things are brilliant. So, but Nina, all that you are doing, witnessing, any on everything that can say, a Ghana brand, a committee say,
sadly a BS either near funeral a bit festival biasi. Ninano Pogina, the weak informed sleep of firearms laws. That is what is undermining all these things. Oh, say, and as I say, yes, say, oh, quite fashion, and also say, you call for ye and ye be star. And say, over you sue firearm way and a firearm, another a true way, another a be aware. Yet, me, so ye say, the matter a bay matter, oh, quite my use way. When I wait in use it, you say that long ni implementation of Muago. So also come one that didn't near them. It cause so a idea let me story to say, especially the security agencies. Almost initially say, almost say we have some cultural display and not say, Obian can say, Mama, yen so yamrimu, a mamrimu, and say so. Now, so a net contemporary age, and I said, some of the practice are not right. A bit maybe or how I brand. As I say, you can't say, yeah, we need not to hold on to some of the practices that can cause harm to us, that are promoted, and also say, we are cake, or we are and say, you have a year, a whole you talk of soon, and also say, the cock of general coin. And yes, say, will be from so being commanded, very quite okay. So, first of all, the weak implementation of those laws that regulate the weapons that we use during this event or including funeral. And now, secondly, you say, young Cassano, your cowa, and your honor, as I say, your contract of say. Meet SOMPA and also say the 6.5 take the Masua and Chada. All those things they must regulate them. Now who can do that? Answer Sadian Big Man, yet it might be back as a set obedience to send some run a bear on belly too. But the meeting it's in Gugu Amran just got there. Yes, you say in Naya and Nipantu, yes, Nikoya, then Koya, then but I think the time has come there. And said, yeah, 90 from the say, and yes, Haji too much. Yerahovi, sir, a true to say, a be a warning shot to cry, yet to twino. Can I near no say, actually, true, dear, one more day, Tosano Shimua, and dear Crano say, a two intimate cook, be preprow. And they say, rubber bullets and Sir, warning shots, no, any day to say fashion. A mobile bender was a yedish motor. Now, why is the crown the one who can say to me, what? So, Midawasi. So, I say, Omumpuna, you can say, I can say, Ansama, you don't do ceremony, as I say, official to say, what are the use of lancing and ceremonial weapons only must be allowed. Plus, we need to ban unauthorized and sophisticated firearms at the funerals and any other gathering. So the country said, what kind of that? Those days, and counter now, they go at the money. As I'm here today, Francis Ahovi, they recommend people say, Yenfa, rubber bullet, too. The Americans say, they did Yakosu, and you saw that you but they put in only gunpowder. They decide gunpowder and tour. At times, also this one, you man go among them show so and down say Yama said, and then so that must be regulated. And secondly, yes, I didn't go too poor. Then two they were designated areas that a one corner of the or two sides, only men or baby that to control both dumb people. Baby, that thing must be answered. The police must give parents, they must give lanterns. Almost the lanterns more media. As I say, police to Lancaster, almost Ginaho, they have to monitor. Say, are they kind or move this one? And then Musa, yeah, who no share one. If you never been to be put me town in a paper, or be made me through a dime,
na they are now more and cotton year a honor accident now an accident so everything must be regulated and authorized weapons pulling must be allowed and the place must also be regulated and yes any place at all you can do certain things. Yura hovi anwumre YEBOAAH ASARE ne obra wanya ede amayen afe yeja wa mo wakono de odema abusua no a de asie wono mo nso kura asa adwene bi ewo wontirim wo ya amamre ne amane yete se ena afe wo mo nso a eye wo masede se odi se adwuman so the make say if you are in Christian because meaning free community setting one and say an chief security only civic institutions and say almost train for and now more educating for there who police here the danger with the back into yen united transfer a bit now master education but now going now yesterday and yes security agencies also in fact mama enja those ultra events say being a year more apart and also say year and the except the deep a time because they should know say their first responsibility is to protect women and property. So be a little bit problem. Omo friend omo police from tour. As I say omo yede omo to anamoko omo to million star and anamabon dia obi betu any say suru kakra ana hu kakra be kanu. E be nya ma say that na me ma kanshi no. E be nya de abra but mami pa we think there. There should be respect for tradition to go hand in hand with responsibility. So when you say you pay a mamre, now so a mamre, as I say, no, as I say, the Jew who say, if there's anything now, I say, you can say, and security and culture must coexist, not compete. So there are parties say, as I say, you should not allow unauthorized weapons and the security and the police front. They have to be alert all times. They should not wait for them to be hot. Say, we invite you and son of Mobia, almost immediately, and say, wait, next, I don't host them with a bit of brass. Yura hovi anwumre SOMPA TV FM ne ye Facebook ni YouTube nyina ba bia adehye ni tie ye hwe ye mfiri YEBOAAH ASARE anwumre ene obre ne won kyerɛkyerɛ yo me so mi da mo ase na ko ponshira onshira won so wono ene ye executive secretary edema Global Security and Africa Research for Good Governance brosage ene ye twani afre owura Francis Ahovi wono ene bambo munso a wode akọ ye nkyerɛkyerɛ no ampa medimafo YEBOAAH Center anwumre wokutaye mu pa ene ye de kase ne ba hyano nso session B no ene yisane ede awuradu not open to this page until you are told to do so eno yeduru so sa no poku asema yira wo yade yira bra wode kwa akoma Dr. Tam da so no wode tam ato so ana se wo gogo na apo nyina na ntimi ansori bio ewo nipadua mu a na ye ebu akwa agogo na mom time na wode to so no wo hwe ni din na se malaria nti na akoya ATIMU Dr. Tafri Jedru ya wode etu atudi ase no eno ena eka ye ho a anwumre ensam no nyina da yede esomwo na abusua menkwansa twen ye sima kete bi yeda ye ho tiewa na fe yede de aka no ato aso no SOMPA e market yapa hold bite kase no ne nsoso ofe tosomienu no e na yede e boeremu no na ye hyase de a na ye hyase e de free a police fo akache wono fa ye eno ewo appointment Metro Eastern Regional Police Command no wono mabo adwuma so papa ma ene ye kasei wono ensa aka enuboni bi ya wosusu se enipa bi a na wono so ehye eye akosombo empotem ho e na wodi se adwane no wo kire se Honda Kia bi anase bi a we say no Hyundai Kia ni bi
ɛna wɔkyerɛ sɛ parcel no wei ɛyɛ hahadekyie no biawi no ɛna wɔkyekyere no boaboa bɛsɛ apem ɛne ahensia ɛna wɔde agu bɔtɔ mu ɛna wɔkyekyere no kama na wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ tipɔfo bi anoma bi na ɛbɔbɔ hwerɛ mu ɛde gu wɔn mo som enurada sɛnea ɛkɔ so ɛwɔ empɔtam hɔ no na polisifoɔ akyerɛ mu a wɔnom edi entetenteta wɔ abra regional police intelligence department no wɔnom nya tipɔfo no ɛna wɔnom anya ɛyɛ akokoduro ɛsesa wɔnom nneɛma bɔ wɔn ho ɛkɔyɛ entetenteta na akɔso mbobonya empɔtam hɔ ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔnya asadeɛ wɛsɛ no wɔkɔtetɛyɛ na ɛni kyɛ bi ɛna wɔn hwɛ a ɛyɛ Krɔbɔgɛ senior high school no epom hɔ ɛna wɔkɔkye saa nkurɔfoɔ wɛsɛ na wɔkyerɛ registration number yɛ no ɛyɛ Hyundai Reno truck no yɛ na enubɔne no egum no ɛyɛ GL 5724-15 na wɔkyerɛ sɛ wɔhu saa no na kyerɛ sɛ wɔnom yɛ sɛ wɔn kyi wɔn anapa bam wɔnom nyinaa edwane yɛ na kyerɛ sɛ akanubɔne no ɛne kaa ne nkoa ɛna si hɔ ɛna wɔnom nso so ɛsesɛ nubɔne no efiri saa ɛyɛ Hyundai truck ne mu ɛna wɔnom ɛde kɔgu wɔnom tipa truck bi mu na wɔsi wɔn mo ɛnka bi nhyɛ mu bɛho a aberanteɛ bi a wɔn anya mfinhyia bɛsɛ 39-year-old weather yɛ sɛ ɔyɛ wedani yɛfrɛ no Solomon Tete yɛ na ne ho hancho waba officer wɛdeɛ Madam Romero na emia media na mentɔn no wɔ ha sɛ nom mede kɔ Nigeria hɔ ɛna medi adwane ntin kabɛyɛ a munjai me na wansana wɔne hwekura no wɔposa ne nsɛm nkɔyi sika 100,000 Ghana cedis kane sika no 1 billion ɛna wɔde ɛma sɛnko de bribe police officers no nanka wɔnom agya no polisifoɔ ne so ɛne afabrai ɛna ampaniampa ɛyɛ 90,000 Ghana cedis mobile money ni bi ɛna wɔsɛnde ɛna wɔde de aka no so sɔɔsoɔ na polisifoɔ ne gye wie nom so afɛ ne yɛnya adanseɛ nankasa ɛna wɔnom asɔ ne pɛɛkyi yɛkasa deɛ wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔnom ɛde no ɛkɔ na wɔnom ɛde no akɔtwere mu na baabi a wɔnya enubɔne ne friyɛ nkɔfo korɔ yɛ wɔnom ɛka ne ho nyina da no wɔtimi aboa apolisifoɔ amoma yɛ hwehwɛmu sɛnea mamra no ɛma ho kwan ɛwɔ man Ghana mu sɛ enubɔne ɛte saa no yɛne ho dwa ɛwɔ asɛ nom no wɔnom ɛtimi ɛde nakɔgyina mmara n'anim na deɛ mmara no seɛ no wɔtimi aka akyɛ na yɛnhwɛsodeɛ ɛde ama afoforɔfoɔ no a wɔnom so ɛwɔ tirimupɔ sɛ dakye bi no wɔbɛdi saa edwa no ebie yɛtoa nsɛm nso yɛda soa egyina polisifoɔ akakyɛ na wɔn a wɔn wɔkɔdeɛ ɛwɔ asantemantam wɔn ahyɛ nhwehwɛmu ase wɔabrɛ bɛtɔ dwa sɛ abranteɛ bi a wɔadi mfihia no aduasa 34 years wɔn akye no sɛ sɛbe wɔne maamu abɛyɛ aduonu ne akyire wɔ kronom heman sɛbe wafa wɔn to na nsɛm ahodoɔ bi a boba efa saa 34-year-old man no ehu a edin eba ya ne akoto eno nko ani edin eba ya no ye kasa yi wotwere bambofo akache ya wobo amanhwehwemu no akoso ne yechirem se saa mamu a aduro no wo mo fie ne ye free 13 years kosi 17 years enti yebeka sa wo ye teenagers na ne one sompa di nkomo no eye owura set ono eye dansini wono na kasi sudua se eye no krama asase no de na aso obi asuro enti na ye hu wo mpotem wo nanso obakonya pia abontira wo beka ase eye no kro se papa ne na ye bibi ete saa ne pena wo ma maka no so die kire nti wo manya danse afiri saa nkrofo ne ho a e kire se akoto no wo ye bibi ete saa no woni mamu ano e na ededa na wabra wo kire nse no wo se wo mu asebe yaye wo mo saa ne de yentimi efo mu din e metu dwa sesi a enam bambo ho asem entinti aposifo a wakode wo ma so asem ne mu a wo mo ye hwehwemu woni ama ne boni ba wa beidu edi nkomo I Kurma Franco Himana, a crowd beamu a best 50 years, and I day came President one MAAME, Aquana, Hima from 90, the Aquatic, and the watches a town MAAME so dear. Then the 17 or 18 years I be burping of Naga Yobison, drew on a MAAME, be a yes, and Nancy and Mapa. I was in the bay at the island, the Mabisina Bisana, one name 90, one care about Boo, child, balance,
bono de meka abranti bi anu ati kuroni a woton aduane ana afa meto amana yesa abranti bi ati asenti ko abranti fi ko yire na was an committee fi bi sai ane de le ya na se yemfa ne nkotwere abai ko du police station wono haya akoro to sa ane na dadua ya me no kasa ya akora ba ako emomu ya na nam ade ya wo hu ye asem ne se bo kusa wan kan bra no so de meka abranti so afa metubi enti ora set enu no dansini ba ko a wo pie mpotem horma woni yama ne boni ba wa beidu edi nkommo chechemti akoto na ye kana asem no 34 year old won ne da Facebook ne so no a wogina babrin salon ho a wa pocket mienu wadwo so mienu no won ne da ho na yesu se wo ye saade no ensesi ade police fo no asomu a wo mu ye nhwehwemu nice man we obi crash you na mamu aho na wo gro we ende se wo kokum na abusua ma yenwura nsem foforo mu Ghana mampene His Excellency John Dramani Mahama sa na wotwe wie yote nka wasantemamu na wode aso ebofon wode de sua na fe Green City Project no womosi adankora be sapem ede aboama dan han no ebo na bafom na fe timamufo anya baabi adam wasom adwo no wotimi asora ko onyuma so akoye dwo masikaba no womodibi atue sikato de akekere wo mai nene na mampene nse dan we ya wosie nyina no ka bibi de akere fie wurafo na womo wone wan wone ntu wone ntre de nti a wokansa ne se mo amoje eburuboso mensia sa de rent mra no emma ho kwan no muntewe. And so the houses will be indexed in cedis, and we know that because of the low inflation rate, it means that the cost of the house is not going to continue to rise unduly. This is a Ghanaian solution we have derived that is designed for our Ghanaian reality. One area that has long been overlooked is also the rental housing market. Although the law limits rent advances to 6 months, weak enforcement has allowed unfair practices to persist. The current rent law says that no house owner can take more than 6 months rent advance. And we have a rent court that is supposed to prosecute cases where house owners take more than 6 months. But unfortunately, both the house owner and the one who wants to rent the property are not prepared to go and report. And that has been the main problem in enforcing this law. The one who wants to rent the house wants a place to lay his head. The house owner too wants to collect money to invest in something. So none of them is prepared to report the other for paying more than 6 months rent advance. And so our goal is simple: fairness, protection, and dignity for tenants. But we're also giving alternatives. So the National Home Ownership Fund will continue to provide long-term financing with a particular focus on retirees who deserve security after years of service to this country. And we are Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama, we Bosonche District, where was Antimantemo. That is where Anna will be a answer so. If we are say, dear, why ye no, a beboa palma, a church for a doctor for a bedmare for, and a 4 Nina no, Wamuna Majo. A low-cost housing scheme for public sector workers is being implemented in partnership with organized labor and financial institutions. Nurses, teachers, doctors, and civil servants must have access to safe and dignified homes. At the height of this effort is an innovative housing financing framework anchored in a 3 billion revolving fund. This fund is going to be in partnership between government, organized labor, and the private sector, and it will enable workers to acquire homes in cities with manageable long-term repayments. So what is going to happen is government, organized labor, social security and national insurance trust, and the Republic Bank of Ghana are going to create a 3 billion revolving fund. And so companies like SHC... no wabo so no enti nyaba ni say ya emfa ho ne sɛ de osikate wobetumi agibi na fe wutuatua ne kakra kwapem so obetu awie na agya wonu wabusu anya ba bia da na yewura ba wono ene ye pani a woda State Housing Company na no wono nso ekere sɛ de wo musi asi no akwan ya wuwom ba bia gata kura wumhuani na wahu sɛ mu atwoku anase nsufi na wo mu ene mfaso a wono ma ebetena ho no benya.
will deliver 214 units of 2 and 3 bedroom detached homes, and we expect to be done by the end of Q4 2027. And I hope, Mr. President, you will do us the honor of commissioning our phase 1 once it's completed. Ladies and gentlemen, I want to be clear about what this project is and what it is not. It is not simply a promise. It is not a concept. It is not a rendering on a presentation slide that will gather dust in a boardroom. The Green City, YEBOAAH, is a plan that is ready to become reality. Over 1,000 housing units, not as a headline figure, but as a target, with a financing framework, a construction timeline, and a partnership structure behind it. Even with the gains in the economy, construction costs are still not coming down fast enough. In order that we keep the prices of the properties in this development as affordable as possible, I ask humbly, Your Excellency, that you consider making a small donation. One managing director, Edema State Housing Company Limited, Ura John S. Bar, one ena waneba bedu, Edi Sankomui. And Nedjumedie be a quaso, a one mampenny at Snaye, Ninano, and a Ghana School of Law, best in Finchia Polypolia Diosian Sieni, 66 years, one kuto, any Suyapoya Opesobayam Renim Nikunidia. Ubetimi afa wonsem na wakwaje entity yansane yafrewo edwa baba ni mo se empanyufo ahodo ya wonom so eba senie e wo court ne ho nsensem no a wonom edi mu ntintiman mu na eto da bia obi pese wo yemranim ni anase loyenti no na watimi akwa akodi school mane mentwa e na menya kwan ya nwura mu e na say emfie polypoly bese nwotwe enkono na nipa ne pese obey lawyer ni ntino na wada so ebutu ho ni nyina ne se kwanya eni ho ema no wei enam so afie twam 2025 no empanyimfo esesa ehom ensem eboaboa no ekoto eyemra hyebedwam se wonom enhwe esan se bako we no owale dro ya na egu ye de sa emranim dwumedie ene ho ntete ya de sua ni nyina no ekwa akoma Ghana School of Law no eto da bia ya na nipa dodo na atirimupo no eto nsom no obi apa aba no wajai ne talent a ewo so obeye mranim ni anase bia court adwuma no na wode atowo ekoye bibi fufura basa woni passion ebia wo monte no na adwuma na wo ye no wo ye ne biare biada eno nti no amamra ne nyintum na emra meye mra sebeya sa universities ahodo na sesuapo ahodo ya wonom eye LLB meche bachelor of law no wonom so betimi atoa so wo bi wie animu dia ne mranim adesua no a wo betimi atoa so sa Yankrankran University anase aban dia no na we se kwoto wonom panyimfo adwojo ho amwaje atom se eyanamoto mapente no wonom agye atom na enne day mampanyin atena ye ene ye Rajon Dramani Mahama wode ne nsa no nsensan ye ehye krata na senti yakasai atadwefo wa university ahodo ya wonom soso wo man mu ankrankra ene wo man ni die nyina no se bia wonom ekire LLB anase Bachelor of Arts na wo mu wi a wo betimi atoa so se law no soso no wo betimi ayi bi na etimi aboa ama wonom ewo pepa so betimi esuamra no wonom dodo na enya kwan ewom ye nkobra ye Rajon Dramani Mahama wo kasa no ensem bi ya wode etu dwa no ye ntiemra and ensure the highest standards in terms of legal education, but also to open up the space for more opportunity for legal education in Ghana. This particular act has been one that many aspiring lawyers have been looking into, so it's been signed. We said yet it's a phone no share ya wonsa akanene ena chese ene me wonsa ka ya wonom so atadwefo wa wonom ate dene ensempa eba ede ama wona wo pepa ene ani suade hunu so obesua emra na so toda bia akonya emama wo mu no ene ena mampanyi John Dramani Mahama wa ya dom ya ni nyina no ebemu ede ama wonom Ebusia ye twaso ewo ensamfufro emu na administrator ye oda Ghana Medical Trust Fund ano eye Mahama Kes dwumedie no eye MAAME AGYA obi ada kumpoku na wode atudwa echiremu ese Mahama Kes dwumedie no sika esom 36 million Ghana cedis investment en wo mo ede hye
entity asronko a yede ema wo mo ayefra wo specialist no ewo apomden atena ye ne ya ma wo training bi a ebetimi aboa ma apomden atena ye no wo ma aboa no ma hye mu kinaye na ene government accountability series dwumadie no ase na obo obi ada ko poku ede sansam no etudwa na wo se mahama kesi eba ye na enkrofo eken ka so na dwumadie no kura che ene wo mo hye da hunu de ekọ wo se ebi na abai enti wo mo ene college of physicians and surgeons ye wo Ghana ha na eka boma training no ye bema ebi ewo honom enye wo mo nko a Ghana College of Nurses and Midwives for and afa Ghana College of Pharmacists so wo mo training 100 ewa ha na ye training 100 nso ewa ha nti dwumadie ne de ye ma training no ewo no nephrology mu cardiology akoma ho yade se bia obi ewo yade bi ani ne sa ne manema ne nyina no ne nyina ye ntete sonko a ye de ma sa enkrofoi na ensema hodo a wade tu dwa ewo dwumadie na se no ebinie. On the training of medical specialists, the trust fund has entered into strategic partnerships with the Ghana College of Physicians and Surgeons to expand specialist training centers and decentralize postgraduate medical education nationwide. We have also established similar collaborations with the Ghana College of Nurses and Midwives and the Ghana College of Pharmacists to train 100 specialist pharmacists and 100 nurse specialists in oncology, nephrology, cardiology, endocrinology, and neurology. The Ghana Medical Trust Fund has made a strategic investment of 36,234,475 Ghana cedis into the specialist training program as part of efforts to strengthen Ghana's specialist healthcare workforce. And watching what it just says will be Ghana ha na ebia o yade bia mahama kes ne betimi aboa ne yese ebia yemfa nipa ne nko India yemfa ne nko China ana yemfa ne nko UK na yenko ye ne surgery ana yenko money treatment wo ho amepa cho se eye outside Ghana wo mahama kes no wo nka ho bi enti we ye emwa eye o man Ghana mu nko anti se wo yade ne mu ode ne yese ye de wo ko ba bi foforo ne akwa koma special treatment a eno no enya ade se e cover. And then there's something that we keep getting. Many people want funding to go to India, to go to abroad to get treatments. Let me announce here and now, we do not support any funding out of the borders of this country. So if you see many people tagging us on Facebook and all other networks and asking us to support a patient who wants to take a trip to India to get further treatment, please count the Ghana Medical Trust Fund out, because that money that we spend on one patient to go to India for a treatment, we can use that for about 20 patients in country. ADWOA Obobia da Kumpoku wono eneye administrator ya woda Ghana Medical Trust Fund a friend Mahama case no ano. Ena ate se ADWOA ASARE nso enya adaje na wabedia ma no. Apomudemu a na yegina na Government and Hospital Pharmacists Association ye fre omo gospel for no wo ma sha se kasa na won mon kasa ene se na no ya aban bi portal no se wo be fa pharmacist no mo ne ade no wo mo abe agent tie pa no dodo na na ko portal no so ya won suro trokra no wo ka anka pharmacist be se empemo nan ekọ be se empemo nsia de technicians so eka ho safo nyina ekọ portal no so a wo mutimi ko lodu kama nka wosaja ye fa wo mo ekwawie na emra nipa dodo se na ye fa wo mo se 100 pharmacists na 150 pharmacy technician no se abra nipa be se 4,000 pharmacists and 6,000 pharmacy technicians no na 150 oh dabi ene empanimfo amhwe apomuden so titro yewura kwabena minta aka no we de kapa na domo suko na wo mo mfa bi nka ho esansa wo mo awie kura wo fie backlogs no wo mo nyamfa mo keti mpo na kampasa wo ma ba be fate sekota na aduru half ne sa ho nti no se ye ka wo mo a eye adwuma no ede aboa wo mo kura esu sasafo no hwa enti ehia bi ka ho enti wo mbesre aba no won sa nwere ho mienu na won sa so empimpin nachi na wonyo no foforo afe yete ede esisi kasemu etode bi o my Ghana yesika boto no ubehu sana ankrenkre bi wonum emfa so pe wa ya wonum epe
ede apɛ wɔn ho nti no na wɔnom atetoɔ na ne nyinaa anwunu ede akɔ akɔgu wɔnom betom bedru asie no yɛse causing financial loss to the state na yɛaka ne saa yɛntwe ne nkonsa kɔɔtomra no wobɛhu na nipa no afa ne ho akɔ akɔdi sɛ bɛyɛ yɛbɛtumi asi saa nneɛma wɔasia no kwanti no anam saa yɛ so ama ɛnnɛ Yewura John Dramani Mahama Gonja ne de hyekonkron ya wɔte jata homa so prince redeɛ ɛyɛ ade a wɔde ne nsa asan ɛyɛ krataa bi ama no aba bɛyɛ mmara na ne nyinaa no ɛyɛ value for money law ɛde ne aba ne nyinaa ne sɛ wɔnom ɛba bɛhwɛ apɛ asueye bi ya wɔnom so no ɛna ɛbɛhwɛ sɛ ɔman no anaasɛ aban nneɛma bi a wɔsɛ wɔtɔ anaasɛ japadeɛ bi contract bi a ɛwɔ sɛ wɔyɛ ɛde ma ɔman no enya ho mfasodeɛ no mpanyinfoɔ yɛ yɛde wɔnom atoto ano no sɛ bɛyɛ wɔnom ɛnkyeakyea anaasɛ ɛyɛ smuggling bi ada ɛma wɔnom dwumadie mu nti no ɛna wɔnom ɛpa wɔese no wɔkyerɛ sɛ bɛboa ama mpempi no saa nneɛma no a ɛka ho ɛma ɔman Ghana bɔka ɛma yɛhwere sika mpempem ɛma yɛ japadeɛ kɔdi ankorankora bi nsɛm no ne nyina da ɛto atwa yɛn kɔnkɔ tie sikasɛm so afɔ Yewura Kɛseɛ atofoɔ sembra na wɔkasa ɛwɔ ɛyɛ bill yɛ nnɛ nyankopɔn ada romanti aba bɛyɛ mmara no ɛnsɛm a wɔde ɛto dwa no sɛn ɛna ne sitie. President this morning signed into law the Value for Money Office Act. This singular signature and assent will mean that going into the future, the Republic of Ghana and the government of Ghana will curtail public sector expenditure that has actually risen as a result of overinflation of contracts, the government contracts. What we seek to do going into the future will be that we will set up the office and all single source procurement will have to go through the Office for Value for Money. Nachas office anasa akache no afia yeba besim 2027 no January anasa pepobo so minimum and our chese ebesha se edwumenti wei eye ensemu a enne ekoso wabra value for money law no and one sense no beto dwawie no Yewura Kɛseɛ atofo sen photosam esoafo wakasa edefa ho Ghana Water edwumakuo no ebo amane se efree August afimpino ne aduonu num afie twemu ebesi sabre wo mo customers beye ahasa aduokron ani akire 390 ena abeto odwa se water ensuo no illegal connections nko a chese wo mo yusunso na wo mo ntwiaka ye ka sei eka abo Ghana Water Company edwumakuo no eye 16 million Ghana cedis na ne inspection dwumadie bi ekoso a penyine pa ya woda atrena no se managing director onumunyamfo Adamuta Wakilu woni na bedwafo eko rounds ahodo no wose saa 16 million Ghana cedis no wo matimi anyamu 3 million wo makɔgyegeje nti ene inspections a wo mkɔ ene adeadea no wo magyeji sika ni bia no wo se customers na wo ma adwene se nsuo no wo muntwi aka no eyade se yede wo mbekɔ akɔgyina mmaranim abo wo mkɔ adu na fei wode to so se na nsemu omanfo ete prampram gbechile afie nya ene mieme yahodo bi a ebembembemben honom no na tema booster station plant no oha kakra aba ho transmission lines no enkoye eno nti no wo mu hunu saa ne ma nyina enti ama wo mo hwiri nso panti ye kasai wo mo etoto ne ma se de be ya saa transmission lines na ye dada ne nyina wo mbe yi enu afri system no mu no wo mo de foforo aba be hye wo se de be ye betimi aboa no wo manfo ati area ho nso wo manya nsuo anom. So far, they've made significant progress. We've identified about over 375 customers who have done illegal connection only in Accra from August to date. As at last week Friday, it was 397. But as we go, every day they are developing, and they bring their report every Friday. They serve as the report. How many they have identified, and with the help of national security too, they are doing well. We have their intel officers who are down giving us some hints, and when we follow up, they are really true. So I want to thank the national security and realize that the 3 lines from Pong to Tema Booster is where we have issues. Because when we take the regional land revenue water, there are 2 regions that we have very high, Tema and Accra West. Adam Muta Wakilu, wono neye managing director Emma Ghana Water Limited. Se ene nyame kwafum na nka wa mantem anka asantema sade ya ka ya pomodem fare bai no nka tonko kofere pa esanse pokufa ma be de wa asantema mu no eja so ho na nya asenkuma enti KUST fire station e wo ho
ɛna ntɛntɛntɛntɛm swiftly wɔn mo tumi duru hɔ na wɔn mo kɔyɛ wɔn mo mmoa na wieyɛ na baabedu pani a wɔno ɛna di wɔn mo anim yɛwura wɔhene Gyambibi station officer ɛkyɛ sɛ sɛnka wɔn mo kɔ no ɛna wɔn mo gya wɔn mo nneɛma ne bi koraa wɔ akyire anka deɛ bɛsi nyɛ na yɛwura Gyambibi ɛne baabedu edi nkɔmmɔ sei. And then there's something that we keep getting. Many people want funding to go to India. Around 1959 from Fire Master Control, Accra, I'm a dispatch here nearby. Within 10 to 15 minutes, you buy you will see a janitor warehouse anymore. Now access to the place now very, but with our strategies we're able to break in FIT fire no. Cars me and sa the best support. Cars me the best support too. Baku free as a Mampong and a Baku free regional headquarters. From the boy let me within 30 minutes. Na it's me the Janaba under control. Na the Janaba buy for now. I feel investigation. The cause of the fire. Inti mean can't the Janaba buy. Rebecca say yet to be assessed. The train say a Jumani Rano. Ever you who ma say. Why you buy it? It's not savage. A dying Akasiam Yensa baby a product no. Eno station officer wa hene Gyambibi ena ne ba bedu di nkomo yi na wonu ma no wani semu no wo mo so bo amane yese de wo mo si hu no na bo enumere no so that man abaso na ne we ma de bo mo ma kire mo ani mu ha TB ona na mi se ejebi ato ewo ye warehouse wo ayupum me say I say me fast na me rush ko onski di for the war inside want me ko mo ko ka kire wo mo na me say flare fire service for say ye factory se ye ndi kwa so mo bo ayen ba so oni di be 20 minutes e flare o ma be 20 minutes wo mo ba ya o ba ye boa e di jire mo free time no so me si ye na ko pem a mo ma chi mo enu ansa na je no ano ko fo Sammy, we know how you want my cost. I'm a Janny Bayer and maybe I run the 7 o'clock and you 7 o'clock PM. Quite a Janny Bayer and so Namimo inside. You want when you're Jamaica, a free an apartment here. Only if you have it. You ever Jamaica bar, 5 Jamaica say, also Jabby extra on that younger. The Janamaba show, Boss Nano, the 1 hour 4 hours for my place from pay for Nabia. I'm not a bad boy. See, I was 7 with Nema, Yojuma, Jay Dumuna. How much better 5:30 yard fire service for Biko. Pastor Janim Dasu. Eno, wo mo a na woni semu bia woni ba bedu edi nkomo. Pokufa ma beden, eje eto ho no, na yekofa ede somwe. Afeye remwen, enwumesia ayoma bia etri bremo na enwumesia no ye wana fana. Obi wa ho a wo school no a wokoje entity ye efa ekwan pa ye fa so eyekua ho. Agric sector no eno no na nesa wode wani echiremu ewo Wanchi College of Agriculture and Applied Technology a panyipa ya wono ena ye principal etua wonoma no Yebra Abdullahi Mohamadu wode chawpa ya emu oden akoto asre waso kitane nsema kura na yechede asre waka ho aban ni nsomwen na wonya adomwa sebe ya nkwada ya omogye nteteye efa eyekua adwuma ho ensem no wobetimi afa wonoma adwuma na waye enkyerɛkyerɛ pa ene nimdeɛ pa na womo ede ama akuafo dodo na ene eba sɛ wonom edua emfudie no a na wonom akwakofa chemicals enduro no dodo na no ama no ebuso wase eba sa na akwakwayi wo haw ede ama tememufo na eba sɛ ohaw no so batememufo so a eto de bi aban no ene bo ho kente no adenti na aban no won frase na wonye saa ne ma webi sebe ya yebetimi esi dachi wo ye na enam kuafo bi ne nsaso ene nimdie bi a woni ewo eduro fa ho no ede abre omanfo yenko na yenko tie Yebra Abdullahi Mohamadu ensem. The level of use of those chemicals, it is something alarming. We are not completely discouraging the use of it, but the right use of it is very important. If you overdo the soil with that, obviously you are weakening it. And within the next few years, that in itself is enough to dwindle the current production that we have. For me, it
it is a challenge that we are throwing to the central government to take a critical look at it by ensuring that these graduates are employed so that whatever they have learned, most of our farmers are aged and not lettered. These graduates, when they are employed, they can be able to fill that gap by extending to them the very current technology. We will go a long way to improve on their production. It is time to begin to look at the need to get these people engaged so that they will fill in that gap by ensuring that people are walked through the right use of all input, including the chemical that you spoke about. Any payatin and K one any principal ya Wenchi College of Agriculture and Applied Technology. Wotia wonom anoyera Abdullah Mohamedu. Na no this no ampem wada. Wasai esre abai ene empenyufo ankrenkre wana wansem wo bie se adaroma eto de bi na se wonom amfi womo esia wonom yefun yomo yapan so no bi hu die ha wonom enam sa yosunten wo ha hodo ya wonom ehyiehia e wo wonom so esku mu ho no panyi agebrani adaje ebubu mu ekrokru sei e de ache na nsem ni nyina da no wodi tudwa wabra na wona obegye ntete ye wo ho awie no wo fa ya etoso enan wo ya kwankwaja som e de ama wonom. As an institution, we have made lots of strides, especially those from the non-governmental sectors. They have intervened a lot, but there are still areas that needs to be filled. If you take a look at our lecture block, it is quite insufficient. What we have in terms of size is very small. If you have a class size of 100, it becomes difficult to contain all of them in there. So we will still need a very befitting auditorium so that being able to take larger number as and when we receive more of people coming to enroll. Most often as an institution, we cannot have everything at a go. There are instances where you are expected to embark on city tours. You require means of transport. As we speak, we don't even have any bus that will help us in that, among other ways. Obviously, agri is a practical subject, so it cannot just be theory at all times. You need demonstration lands for them to practice what they have learned. But with the land that was handed over to serve this purpose, we are now encountering a lot of encroachments. Anodi semu etwe ye principal ya Wenchi College of Agriculture and Applied Technology Yera Abdullah Mohamedu wotia ano na ensem we say enyina no yankasa ye nua bema adomna na PSA ya preko ya obutu Wenchi bunu mantamo na da romanensa so enanam ya yenso yensa aka bia da na ekyensem ede asomwo. SOMPA 106.5 FM Akrasu eni hot bite kasebo ene nto aso ne yeda so aye kenkan ede ema wonsem foforo na rehosem abeto dwane se abrantie bia wedding fishia no edun son we kra dia ba mu a Asanteman Senior High School where final year student ewo honom na edin eba ya ene Harrison ahwe ne nkwan ya ewo meduma eno no ewo kwabri East Mensino emu wabra yesi wo free school abafie na wo charge ni phone na charger ne she phone ni mu no na wo kita phone ni miamia ena ensuo hya ase se eto obi nim de ba ya grada ni dwa ya na chese efa abamuwa no emu wanka agyi ena wo hwere ne nkwa ya assembly member yo wo meduma electoral area honorable Boating woni yamani boni ba wa beidu edi nkomo ayenukure asemans ne yawe hosem ene se yenua na yemba a okosku asanteman no enukure se na no nsu etoye no tender a strike no ama akofa wu aba krim ne abusuafo na hia akọ fie ho ne committee members akofie ho akohunu se kwasim se yemba no tender ana agrada aidwae afane kra afrete fasase so na migina sa incident ya asi so ankran bi afu nukure mu se ne phone na beka ye ho na nsu ya mani na ho a bakofa ohawo ni amane bi abeto so say young boy you need to be be your family ye ne nko wotwe nso ye dia kwakosi message say phone ye hu kwa use phone si ye koda ye ni kum ni ye say kum na ye fo ntu ba e bo anse ni tia ya fa to waso mi ni ya be be nko yes hand na mi senke sa hadu mi nka ensi na asem so de ye be si a bi nim de fa so ap metu nyina ho phone say phone no enye say agrada kwa bejo gwampo na e wo effect ya de bia de mabodi no e be haye nti message say e hwe kwa waso use phone ni na boy. Enti Ora Boating eno no meduma electoral area assembly member ya wo honom ena otese wode ne nsem etudwa no afe ma yenko mfimfini mantemu bra ye firi meduma ereka na no maboboa no
na wɔhena wɔwɔ commander na normal trankonwa okatachi kome ya wɔtɔ awotwe na na se wo de wɔ ka kyerɛ aban sɛ wɔn fa nhyehyɛ bi a ano wɔde ne paa mra sɛ de bɛyɛ na timamufo wɔn bɛbu na nanom ahemfo na bra wɔ kasa no na ereka na wɔ Yakutasra abampa de. Wabatuba na nanu yetu nobody. Na nanu manfi na wodi show na audition na nanu. And abaka kubebi wakashe bebi kukan sambigu onidi wufi pato. Obaka na wa fariyezi. There is that manager. Abefu tuya wa bebi no go sami na ngubu ni na beku afodo no de subenni ezi waga okoma oya sifin cross just start manager only she should from na aliya badege mbanu ngebe munyiwa eche monitorinsi adisha another shuru kakra wisheni because mabade aliya na wachra eno commander na matrankonwa woyembo owo no katachi kome ya wotodo awotwe na nama nanso ho ewie no wose sade ne amanyose mawurawura na nanom ahemfo nsemu no eka ho bi pa na ama menteme ho ase na amansotwe atweneti ewo na nanom ahemfo ntem Safra bende na nanom ebe ko bana ansam ne small to kona ansam ne yana wabaya manso yɛtotɔ srɛ abambɔ ebe nhwɛ na politician bi oshechi ampa na nanom yana manzi yɛni ogwa yɛzi amanzi obi bɛtena goda yɛzi amanzi shunkubi ɛnyɛ na yɛbi ne constitution ne obotu wɔdi kyɛn wɔba ne ogwa ɔyɛ bisua ne wuri yie bɛ ama ɔman na ɔnyɛ obi ne self interest bi yɛbi yɛni ne ogwa ɔyɛ ne yie ogwa ne na bɛgye wɔ pa yɛrɛ srɛ abambɔ abambɔ yɛn ho bibi kakra nfa ho bra afi yɛyi afɛhyɛ yɛ afɔ ho enti nyeyi afashase ana okatache kome ya wotodo awotwe commander hene wode na noje sam ne nyina atudwa ereka nan woto ede mane yen na kasa no hu se wonya daje pa fe ne se ene ne ni abra wo ka ne nsam ne nyina Pepsodent cavity fighter toothpaste ntira ene wode chusi a ya wo mfere se wo bebie so ene afi time heba mixture Dr. Tafri Jedro no anwumre eno ne entontomari eno adura etimi aso yemmo ana midimafo heba center Dr. Tam da so wode time ato yen so ewo kase no wo madam anti ye na ye huti awamra ye ba ye kowie kase no Dr. Tam Dasunio Buno Wiji Fwe Ataji wasi enemate denne Midimafo Herbal Center Dr. Tam Daso wadi ni mobile clinic no abesi Buno Wiji Momantemu hope Yedem Yadie biye ni wa ehinta Dr. Tam Daso Yadie biye ni wa Dr. Tam Dasunti minti Jisen ye wo anadie yesiye no Ghana fwe Dr. Tam Daso babe pie Buno Wiji Mwisha nisuo yese bebiem Yami aduma 25th May ye was Sunwemi Technical University Auditorium eye Juada ena Dormanso Ebenada 26th May e was St. Francis Church any big days ena di hwanimu ena Brekumunso Trinity Presby Church eye 27th May 2026 Entibunu Region Modie no Dr. Tam Daso yare bia wode ni mfidie ni nyina eba obeye lab ni etwa wo scan ni afa ye de time ato yare no so momfa ne wo bubuo wona wani afra ukotodwe sisi yare pressure HIV yare bia fabra na Dr. Tam Daso edu Blue Region die na eye aryare sankoa enti Femidimafo Herbal Center enwo 0244 774 ana 0500 727215 Dr. Dujemfi ama yaresa aye easy Brush your teeth every day and night. Up and down and on. Brush the clean and bright. Brush your teeth.
Pepsodent, cavity protection. This advert is FDA approved. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwapo. Onyankopon di for wastrano eweye brim. And I'm Nensaso ama Onyankopon we ya pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We know butai teacher SOMPA First Service. Our home a TV program keke. A bra or so near Sasishia. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawu Hoda, a Yagrada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanusia. Fawudanina Sheradensa, na erade beye. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsani fa so wo fra masaman so na eba nso a wo nsa bonkum so eho na wo behu ye 0540 311 0540 311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa, yen trouble sompo na yen fa ensem ni nyina da ekomubuo no enkowie mu ewo Thailand emine mu na wonom kane prime minister ya ye friend say Thaksin Shanawatra eya ade a wokodi ensenseme ewo afiase na ne bode ya wokyese oye ya ne se abo no yese na no wasede krampo na onidi emfa ntweso ebre to medie ebedi ne nsa na wodi ne prime minister no wokyese tumia na kita no ntino niema bone ya na ense emfata se wodi enyina no panyi di ne tumi na kaka bensem ekofoforo ye ema no ebroso na esanse emra no etoda bia wo biada enso ensene ninte no ebra na wote adwaso no agas bosome ewo afie twemu no na wonom ewo ni nkonsa edi free adwaso na wokyerese sane a wonom amamra no esie no na kyese eniema bi abono ewo amamra na nimtena na wose wokotwa afe ewo afiase na na ne hododo adodo no ene bra na wose owuramu ewo court wode ne ho adodo no eyi ano kwotena ya sabia wa bra na entesa ne ntini nyina no eka ho ehye Supreme Court wa Thailand na bufuo ema wonom apia no ekohyemu na wakyese ene de ya ene onyankopon ede ne ho afofia abre wa yipomakwan mu ede ama no wakotwa ayebosome no makoma konwotwe ewo eye afiase ena wonom eyi no abase ne mfie ya wonya no wanya mfinhia no edio sonsia na ese 76 ese wanyini ntino wonom ehunu mobokwa bi so ena wonom ama no abafie na wo ba no na kyese aye ne gisem ede ama ne kuoma ne party members ena busua ne mama nyina da ene abusua dom no ebehia no a wonom ede ne kofie akwakodwa no ewo epumu ansana wonom atime ede na kofie wei ene ensem kakra ena efri amanone Thailand eba yada ne ekire ede amamuo na yebeda Pepsodent do the two no as a pepe yes wo ye no mienu wotwitwi anopampa chaw enwumre
na wotwetwe se na bibia nso etimi akoye wanum nka ne monyam no na etimi ahye enkran midimafo eba center Dr. Tam daso ene epoko asemayira ena afen so no eye ebua kwa government hospital na se government school no ne hwe ni mu ho pekọ na kwaje ayasa na bibia nso enkoye emfa emma time herbal mixture ene the capsules no me pacho wunya bia ebetimi aboa wo na bibia nso etimi akoye 3D ho nsem ene nyalewa ahodo no oba ene bema eye edema munkopa bi na bibia entimi enkoye emfa emma mo ebusia SOMPA 106.5 FM Accra ensem no etwa free ha se no mo no brakwa na SOMPA 93.1 FM Kumasi Somo 106.1 FM Techimai Enkranza 90.7 Sunyane 98.9 Afei Ayadoma SOMPA 101.3 FM FB 100.3 and also Yadoma FM Momo Ekremo Ewo Mankesi me patrol wote yanka ewo Kingdom and also ewo Hobby 106.1 and Natakwa 101.1 FM Takra Day 103.3 Adafopa Radio Febi Kane Shaban Radio so FB di koda no sono na eya SOMPA FM wote yanka on Facebook no eya SOMPA TV Ghana na SOMPA 106.5 FM Accra na yana Augustine ene wona wonom eboa ye new screening na ase asomfo basa ena yetena sia yede ano ebegu ensemi ho asew ede mamo midi de OHENEYERE MAAME APPIAH YEBOAAH esia mabronya me ne Esquire ADWOA ASARE enafi triple A man APPIAH APAM DADAA